Yama wakwaba eba to my GH so ebusuafo nyame onhiramo abribia mu ne yen ene di djuma ewo ye platform yi so ensema ye di banyina no munyakoma pa etie na mekoso so akai wo say comment section hono eye wo di enti nsem bi akire wadwene anu obomoden e di ato comment section hono ye beyi wano afi like na share so efama na subscribe na bell ne so boso se de be ya abribia no ye di video bi atuma won so wanya bi ahwe abusua ne nsem bi abato ya so enene no ye ne mo eba betwetwe ho enkomo medin adi Arabna Chelsea afi dwaso heman so eka ho bi ni nyina no o de frame ya mejo so na mama uboza na yatoa ye nkomo twetwe ne so na eyesi Ghana we kura mpo na hemfa na ebinom ekoro emre twemu ani sabi afi etwemu no eniema bebre na mrante kwa na wo mo ewo ya asante mantem wo ho yeye na Nyankopon da Roma ene ye mpanimfo ma wo mo ebedi yanim no eboa ma sa niema ne tu nyina etwaye edumre bi na memo ansa no ne ne ihukani behia anasa ansa no ne kanchima bi behia no na wakonu numenu bi ye fre bi ataya nom ene ade a wo mo enum sa na wo mo gina so che na wo mo atumi asepe wo mo sane wo mo asi epere na no na ebeto amampanimfo ani ma wo mo frɛ ye ye mabuna wodo na nkasa wonya akasa kire ma wo mu nyina agya ya asam no etu etwa akra we so wo mu to ya ataya no ne se nuro no won so bufu ye esore waka kire se edi enti na won so adwuma wo ye ede kɔ wona no no aban panimfo na se mabunu ni panimfo ni bi aba besi ano kwan a wo mu empese saade ne ebebeba so enei dia beto ya pono so e kire se aba mu a wanya mfi aduonu miensa wono so akwakofa haban yi bia we die se efre ne cannabis wakofa masabia brante ne ho akire na amenei wono akasa atamse kan ede ne be masabia to ne nsam atwamu asese mi kasaka 2 cm na ebo na ne nyina ne se wowura no ne din enya metu odwa na nso ne din ebetu odwa de ba batumanim na mo nso mahwe Adam se djumadi a ye die nya mpanimfo nko anetie na sabe mofra nyina nso atie binti owura no eye naked a woda de ja moja epu ne ho na nso anam sa ahwefo hwe na mofra benti wo behuru ani bisi kakre sanse yentimi emfa sade ko ye na nkasa emeto ho anhwa ne yakonya sem afi ne busuafo enu tie ne picture etwa go na yade a nanim aye bisi kakra na nso utimi hu ne se woni pa bi ada ho no ma moja epram no na we na brantia no anya mfi aduonu miensa na wono no wo yo bi a wo fantampi ni se nro ibi na me no ya na me kana brebia se wo bi a okwan a wode be fira asasi so na enso wo pese wo koni yie mu ani nyina no ejina wankasa wo so sanso na wo pese wo be koni yie mu na wakoni biara se de ebi mu ko ye no nso ani nyina ejina wo so na wo wura no wo de kire se wanum nuro ya anom na wo sha ne ho bo se firi na ekwe wo num biem enu nti wodi bo sha na so be mfie mienu na krache no emfa eye wi biara na sense bi enkana no na we no otena se a wo kire se se dia me fa bi acho na ne me nkofa kakra bi na me fa ntwamanum enu nti no na be abosumi mienu achi no wo sanso kofa aduro no na aduro kofa ye we de se afra ne cannabis no wo fa 2 grams akire se ebesi de krachi hu gina so a ebe ya 24 hours nyina ne hu da so gina so na ye nyina nso ye nim se saade ne peja ni mu saade a wo pe baabi ade afa na wura yi nso ade ya peja ne wonya baabi amfa na ne hu e kire no enu wo tira sidin wo se na me akrade na me ya me hu ade a peja wo sanka menya baabi di ko wura na nso wo bia ma me kwan ma me mfa nkonko wura ho de na kire se dia ba no ne de wo se wonu ankasa ade ni titi a kire ma wanu ofa sekan de ne be metu ni nsam won suro nyame wa hwe nyame anim ade sikan yi atu mu se ten amene de krache na kafa a wo kopie mu wa sabia wo mu e kire se length na aka ne de aka 2 cm enti wonti mi anya hwe emfa ho krache no ewo yaw mu pa kire se mpo wo yo nipa na sadadua bi ana se blade bi kurati ho a
wankasa wonim sade wusie kwaya mu edefa na wo bi a wono no 23 years abemu a wo free Thailand a wono no wakonom cannabis na mfie mienu achi wontumi enya ye na edi wo hawo ene amane aba edi aba beto ne so abusia se de medi kaka ni mfonyi no ena etwaguo no na se wonhu ni ye mane ha osan se sabi wo de hye na bibisi ato na enkanya ade a obepe se odintai fidi ahodo no wo mo ede ne baba beto so na wo ma kire sebe na dejam abusia se wo ena wo de hye afiri mu ana se wo kosa ha we mu a enkanya ade a wo be ma ne hu nyina aba beto ntintai fidi so eniti mo fa ne sa na afi mo hwemayen na me abibia me gi egu ametai ka se mranti e wo man Ghana mu we podi eni o man Ghana mu akofri Thailand nanso eya ade asese mabunu no wo mo eye se wo ye babunu na wo sisu na wo pese nya mihira wo dia sa na ema ni nyina no eya ade obetwe ho ade afiri ho eya ade a emfa ade papa bia mra wo ni wasefo enu nti wo pese nya mihira wo sa na ema ni nyina twe ho firi mu eba ya den na branti a wasisu a wo bobra evie duonu miensa ade na wo de sabi ahoden eye a wakwa konom sa aka ni bisi ama agina wo so asese no oje wo ho a enje eya ade ekoso ewe yo man Ghana mu ni amanfoforo so wo mo a wo ma hyase ye ma asem no na me na bribia me ta aka ne se wo mo mu di se adwuma no aye wo mo waye wa adwene se ma asem wo mo de wo mbeye ade apa bibi e wo wiase mu ha obebe bitimi sori ka se me de me nya adwuma enji ska ni na mom me de sabi matopa ebeji ska edi e wo man Ghana mu wenu mu nyina ya ade a entwa yi enu nti ye besrese sa man panimfo be sori na wo mo ahwe yi ehunu se ba bia emofra no nya sa haban no afiri no wo mo be stop na edi kama ye edi aba o man Ghana mu enu nti nei ense be beto ya klo so ewe ye too much so ena ye dia betu mani mu a ya biebie mu ni nyina no ya branch e wanya mfi aduonu miensa na wakwa konom cannabis na ne be ma agina so be 2 hours na kire se wontumi hu ne wo ye na ne mprensa so achi ni watam sika atwam ama no aka 2 cm ano ene na ye de eba bedo mu medin e de adwa so hima feel like share comment so e fa ma ye be sa no we share bi macro Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a ban equipment apapa, a church for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, a ban media law, advertising, camera handling, and a marketing there, and then a location of a coffee pipe junction. For number ne boasio, na wankasa free. Na obi anda da, na me mobi kasa me frama. Wankasa free, abati